Say your moko baby me Adom TV Badwam na guso channel yada sister Sunday bi ye guy oni ahwene de almost ntini nyina no ka de abesi nyame ya Adom Festival ye Easter Monday de ohia no wasanka bra na ye nyina ye nkamom ne ani fufuo ye dwan na ntwie na chacha ne say ye twitwa obi a benya biare ti de ohia no wasanka 6 am pepepe na ye nyina ya tenase na ne tim de mo den opefufuo de mo mra na de mo den na ho ne ho ene akokonkwan ana rere nkwan na be ana nkati abekati konto ana se make on so mu teso kakra ba begirem de ohia no wasanka kan ye ho nyame eya Adom a ye de number no ato screen no ase monfrɛ restaurant nom ne bar operators nom yesrew opese obejoin ne ya akonya no wo ho brasese ma ho nyema ansa no wa brasha be ka se o na da bi momra sese ba ye se mo yekuo bi na mo pese mo ba as a group nso a ni nyina wo frɛ number no a eno so ye no obedi nkomo kama mesrew achi ne benche ye fo untume mma de wo betumi de wo banche no board die wo menkan wo dry fish no mo abanya do meko tomato so no ne ade aba mesrew mo fan to screen so na afei yenko yenim number no ene wo screen no eso no mesrew frɛ me sese na me no ni komo fra fufuo party hu komo ene e ba bedi de wo ye no mani so sa wo do nya do wo de ma VIP a wada ma ye sabeka ti mesrew fufuo party no na enen so akonya no aba ansa na fufuo party beba so no e so onya pomoden pa bibia hyehyɛ yie se be ya fufuo mbenya ba bi pa ada na wonim de Gracegift Herbal Hospital for one more aye omo de evidence base or the aduro no ba no de akyerɛw se wei sei ni sei ene eye eja ko ojo wa ha na kwame ahenso e wa ha pa cho me mu akwaba ya medie ohu ye de onyankopon Adom be hunu mu ye amonim aye sidie die ne ye de nyame ase ma Gracegift Herbal na kire se Ghana bosome no na ewo mu mu a o he mi na efe sharp obo de bon eno ano no asem keto akora we ye bibini abayu apa o ne ho ofe menye na ene se ebi a ye kan nyina ne security bi hen bag so ehu obi a wo kwan ofa so a odanso na ema no ho ye fe ansa na no ma me fa na ase chenchirenchi ema twe di ampo obodibodi obo ade so akora yen de yakọ de abasomdwiem de amamere ne amane yakoto ba bia sese eda sisi etuo akotwere ba bia etwere ama saa mere die yasa ba yedadem a kyerese enyasem kuma akora entinyame ne yedanase na mo modine ne kura de se motim maybe afo no kyerese enkranfo ebeka se kuromfo no na santene a mode baaye no na yemfedodo yemfedo mitwitwa mfonyini merepemu na nam ye date kama mama posu bi wata tibi no so mompanimfo to santene tenten be ma ne ye fe yo wie kura me se me mo nsu bi diafo mo minimum so debi mo fama ni padom no sansa de na ye se dwabo na me hira mo papa na ene se ye ko ye yie no ye tupronum kakra eno kura na ye bese ne nan bi ana ye di kushu last respect ma no ko ye last respect obu etwato enti yaba a kyerese na otwitwe mu nyina ne wo ho a ye ye adwuma na ye kasamafo no ne wo se kurom a ye ntutue bi wo ho so on se ho ne headquarters enti wo ma anti enkanti o mfiri se ye da ho ato ye vie a kyerese ye di dwuma so a enya se nkuma anopa mi be kwahwe eno nti kwa na nkan ma ye date no na me ma no mese enti besere momomra no atwemota petroleum okotis family love international school ehwa na Gracegift se de monim ye no Gracegift Herbal clinic e di dwuma so a ye bibi ya pona dokotafo akukudam kyerese adwuma wura anse do si ye ne hihye etutu na chi no na no obi kanse se de dokota wasi ahihye ne niema pa no de ohwa abaka se no nim so obi na se ntesa obi o wadwene papa bi o dwene daache no saa no ye ne niema daache nti otutu niema kama ko ba bi enu enuro ya
mpanifu akuku da mo nim nuro dokota sese no ha no ho biem esan se wahyehyɛ niema ma mpanifu bia omugu ba bia no anuro ho kuma se yefrɛ ba bi esan so ɛho ana ye factory kesiesie mfidie gumu a yekofa ndu wɔ kwaibretuo mu ba na sese kura ade se no ɔte ase ezi se ne nkrofo suru omnum so ɔno amu wɔ pa bene na sese a woni hoi nkokorafo ne mrewafo bia omudu omu nim de aba beta kyire no esuani ensese ye ka kyire wo entimo de monye no mese no na sese de ba kura de je se mo fa ba bi dwane kote salo 5 tele 2 salo tele 5 tele 2 salo tele ana salo 246 518 salo tele salo 246 518 salo tele mamima kofia se ni bei fa kakra nka ho medical da wahefo nyina se na chief force yada wo mo asi pa isan se se de wo fa kodo kan ye no in fact one more eba any ebisu ye bechiche ye wre ne doso na it was surprising to know say one more eja re hwe ye nsem dodo na no eba na ni ma de enwa on se ye bebo ye be announcement wa se ye ko break ye be sen aba na Tuesday na resume which is na watch ya etwa mu yi eno ane na watch yes Tuesday no I was surprised the number of people by a facility one more dead drew so no nya fidie so ne ye kan ya nhwe nipa less than 150 one more dead drew so eba na the intima meka we nkwanhye sem a one more dead drew ne so nko ade ma ye in fact na nika obi oba bia kire se ade ba ne ma ya ye wo akire no na one mu nyina no edi ho adanse na akanfo kasa ye se wojeje ohen pa ma wura ya unya akwapa ye ma me ni ho de na so adwuma wo gya na kire esan so wote ase ne ebo nnwuma pa wo da wuro nti no adwuma na so ho a ye bo adwuma sabre aye kasa amanfo abasere no fe kana anapa ho ye busy pa ye adwuma na ye di nkuranhye na esen ma amanfo aka kire wonum se mo abamu ye ho da ma mi chi ase kura amanfo bi di adanse anyi ni parodo na beje du won ensem ya doctor fo no mu mu no a doctor for da so won kan ni kumase a won mo bo adwuma no won nyina da so ho eni nchi no won mo a enya maada sabio ma mi free mu anaso to fem no ekire nsem ebinom ze adwuma ni ho ne ade ade nche ma won mo na pesa fe na won yare a won ba no mo hwese adwuma beto so na ye nto so ye to so ye adwuma eni nchi no enene day bi edi kan a uti anase bi a wate ye nkomo ate obu okura na otwetwem ya na yare ne beso ye no ye ka kire won mo se ya ba Gracegift da bia me kasa herbal fo nyina won mo gi ene ye wopo amanfo bi masha se di nkoma mi ko de ne adwuma me pa atonya sa na tie ye ya ka akire in fact team na no wodin na ye ka akire amanfo se ba na yare ya nko a ide bidru na hwe na wa wutie wa bidru mu gidie pa de a eno ani Gracegift Herbal me pa na wani nko ba bia tie pa no wa hwe a na sebe wokwa akotwa ba me wanya ntwaso bia na apieto akwa akoka ho ene nti wonum nyi mu ahotoso sabre ya ye adwuma ye days of work no and sec kan na ye nto adwuma kwasi ade ye adwuma meme nde ye adwuma ye ni holiday nti Easter ya ye ba be wura mu nyina no manfo wo de okwa asore bakora bra ye ho ma esanse hospital nti no na ehun hia se ye tum kura esanse yesa na ye boase amanfo do na ne mfiri mu timpacho na de nkomo ye de buy ne say Gracegift Herbal akofa by Dr. Grace Bodo anya ne baby ko de buy no adwuma no ye ntum na afi kware ya hye mukena na enu ahodo a ye de ba no edoso mi chen ye nkumase ne che ye sanse we wanted to restructure eniema kakra enti no de ebi ba pa na ye ba be ye more of water therapy se ye di nsu ankasa esa yare eno won kyerɛkyerɛ ne nkomo bi ye ba no mo nsan hwe anim se edura ne ye kyere free bontu ne ma ne ye kyere wojade ne kitchen ne ade nyina ye nya ye ba be kyerɛ de de ye de aseda ene ye san be ka kyerɛ tiefo se ye bo adwuma ye ntu na wotwe a ye besimu e be san ba no ye de nkomodie ene ye du ye ne ma nyina ba bi tudwa mama fo se se number ne subie ne yemfa ko ye ofa ko dwa ayo mo sa anye no mese no so ate ye se o TB na se enti e bi a obi o ha ode na so na etie selo 244 126 12 tele
we ye omo mo hwe wo osekuro mu no osekuro mu no ma no cello 244 126 12 tele kwara de bampi ana nu atwemota petrolom cello 54 tele 2 cello tele cello 54 tele 2 cello tele mechia mo panyini bi wukum ase efe no Jimmy Akra one do hwedwadie so no ana baba na wo menu a okura memu wa ha no sei okodi hurode ewo awonum enso ochen so wa ha ma adwene sa na ko na obeye date me dana sefa nso ya da mo ase tie fo mo sia ye bon pa ese na wo twe besim kwane ahoden wo ho a ye be se hia da no de mo ba na mo de nubra ne nutan na ba ya da mo ase nyame hia mo pa na ma men kan for Kel brand no so mfama wo ye wo Kel 360 toothpaste no e wo ho eno de abusua ne dia me so ya twetwe osia no pa ne anwumre na emoa wo se no ho ban gam no emo ho ban so emfama wo na Kel for de o ma ye so o ma ye nkra no so de nkra dra de twi wo mo sen ye fre no Kel kit toothpaste eno so flavor kakra wo mbibi e de kakra wo se be ya nkra no o mbetumi e de atwitwi wo mo sen ages no ye from 2 to 6 years inti shadow so na wo ko supermarket na wo pedra nkra de twi won sen also pe Kel kit toothpaste no be now de atwi sen ye wo Kel chocolate toothpaste so e wo ho wonim de bidie ye timi twi ema e pai fita kama inti wunya Kel chocolate toothpaste no e bia fa twitwi sen emo gam kakanom ne ade o sen anya problem ni nyina be ye free ho na mo anum aye sham fra 0593 809227 0593 809227 and 0246865798 St. Andrews Senior High School guso ya admission from 1 to 3 courses ni nyina won mu kire bi nti ohwefo obatan ope baby pad obakọ manada che awie ni yie dia St. Andrews Senior High School omo boarding ti baby awo bia utimi de abofra no eba ho mo omo yie ya wo ha bia matri fra 0244 696911 0244 696911 and 0208 0207 891004 now in St. Andrews Senior High School for Eddie Komwe Enkasa Fabrics na kasama no ho Enkasa Fabrics or more fabrics ahodo nyina bia person de pam bibia enti fabric bia ye de kata ye ho bia ye de design bia no Enkasa Fabrics one more ewo bi say your wedding say engagement fabrics na wo hia bia Enkasa Fabrics one more ewo bi hwehwe one more ewo Accra any Methodist bookshop no ene hwe ni mo one more number C403 and after 0243 4225 91 0243 4225 91 and 0276 709070 Facebook Enkasa Fabric Instagram Enkasa.fabrics ohonyina na ubene wo mbedi enkomo Franco Trading Enterprise phones papa fie ene ho perform papa todia yanko Franco Trading Enterprise phones ni nyina bi won mo bi won smart TVs and so your top tabletop fridges and so and Franco air conditioner so ewo ho CCTV cameras and so Franco ewo ni nyina bia ubenya bie Franco number na mede ma no menko internet ne so nko fa number bia say Franco dia the number ni 0246 422 338 0246 422 338 and 055 59939311 now on a Franco Trading Enterprise for Eddie Enkomo Piwak Natural Health omo edro 3p garlic mixture make come for the amount garlic ko internet no so na Google share the garlic woni peduam eno ani nubra bi no wachi mu nsuo bi anka 3p garlic mixture ho en wa ye no edro ya ye no mo boost immune system no nyarwa ahodo bi a oba wo nsabuo mu aye problem nom 3p garlic mixture no ebi mu aw hwehwe bi wo okanshi Kofi Sam ene Kens wo Kumasen so Dani Heba ene Kolinak bi wo hoho
okwa bet sama obenya bi takrade nso AMNS ebi wo ho Sunyani Green Light Pharmacy ebi wo ho Fre Piwak wo 0248 928 824 0248 928 824 and 0201 000 na oni Piwak Natural Health edi enkomo enyimakoya daroma enamde nkomo ahodo yi so ebrawo medidi afia amankwa tamaklo asedano eyewodia umre no wadaje nyim free ha semidika ewu hia paso utie sa semi kwasinsia ede to so wie po mahine kwabna santenso ni abejoko na ye krado mpanifo no edi nkomo wo mpensempensemo so yedase